Mmarahyɛbadwam yɛtotoo panin yi ano, ɛyɛ Lɔya Kissi Agyabeng ma ɔyiyii nsɛm ano kyerɛ sɛ adwuma no a yɛde no ba abɛyɛ no, n'adwenkyerɛ ne kwan a ɔbɛfa so ayɛ adwuma no nyinaa no, ɔyii nsɛm no ano wɔ ɛyɛ mmarahyɛbadwam. Na ɛno na UTV sii kurom bisaa Ghana man mma sɛ ne nsɛm a ɔyii ano ne owura no ankasa n'adwuma a ɔba abɛyɛ no, wɔhu no sɛn? Me expect much sɛ obetumi ayɛ adwuma no ɛde ama no because Martin Amidu ɛna ne yɛnim sɛ obetumi ayɛ adwuma no but sɛ Ghana no corruption deɛ akɔyɛ scratch my back I scratch your back NDC NPP ɔsɛ corruption pa deɛ ɛbɛyɛ den Kwesi Agyabeng sɛ hwan hwan adwuma no deɛ ɔntumi nyɛ nokorɛ Nyame anim paa deɛ ɔntumi nyɛ. Wei ba a mɛkye wei Nana Addo ba deɛ ne yɛ wɔ much expected sɛ gyidie wɔ Nana Addo mu sɛ Nana Addo ba bɛ abɛ kye yɛsɛ NDC foɔ adi sika o NDC foɔ de ne nso ɔba bɛkye bebree but ɔba yɛ na se Abuga Pele ɛnyɛ ne agya ne ɔne nam ne baabi yɛ Abuga Pele ɔne nam ne baabi eti no sɛ special wei prosecute wei ne deɛ office no kura deɛ kame nko ara deɛ a kame ɛyi deɛ kɛsɛ wɔn gu sɛ office no na sɛ sika no a yɛsɛ deɛ tua workers ɛwɔ hɔ ɛtɔ pickups no At least yɛwɔ kwan baabi bebree a kwan yɛ street light ɛyɛ ɔmfa ntotɔ ɔtɔ sɛɛ nɔɔma no na ɛmu ngyae sɛ corruption pa de Ghana deɛ ɛ hardly ɛntimi. Nipa no a ɔde adwuma no hyɛɛ wo nsa no ɔwɔ reason nti a ɔde hyɛɛ wo nsa. Nti one, adeɛ baako a ɛyɛ sɛ wo promise nipa no sɛ womma n'anim ngu ase wɔ adwuma no a ɔde ahyɛ wo nsa no. Number two, w'ankasa bisa ho sɛ ɛdeɛn nti na saa nipa no ɔde saa adwuma no hyɛɛ wo nsa. And then finally, na bisa w'ankasa wo ho sɛ, adwuma no a yɛde ahyɛ wo nsa no, sɛn na wobɛyɛ no ama wɔn a ɛwɔ around you no wɔn ani agye wo ho? Enti saa nneɛma mmiɛnsa no ba w'adwene mu wie a, ɛhɔ na wobɛtena ase na woabisa Nyankopɔn sɛ ɔnni w'anim kwan na adwuma a yɛde ahyɛ wo nsa no, ɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Enti me to me deɛ, menim sɛ wɔn a wɔtra ase, mpanimfoɔ a ɛtra ase yii saa nipa no, wɔnim reason nti a wɔyii no. Enti me me deɛ, menim sɛ ɔbɛyɛ no yie. Deɛ m'adwene kyerɛ me no no, Onyankopɔn pɛ na ɛbɛtumi akyɛngye biribi a ɛwɔ asase yi so. Nobody can change corruption, but we can fight for it. Ɛbɛkɔ fam, but ɛnkɔ. Kwan korɔ a yɛfaa so bɔɔ ne din no, nyɛ saa kwan korɔ no na yɛfaa so bɔɔ Martin Amidu din. Martin Amidu deɛ no, Attorney General that time a yɛfrɛ no Madam Gloria Akuffo na ɛtwerɛɛ krataa de ba abɔnten rekyerɛ sɛ ɔde Martin-Amidu din akɔma ɔmanpanin sɛ ɔmanpanin nhwɛ so na ɔmmɔ ne din na ɔmfa tumidie krataa nhyɛ ne nsa sɛ ɔmmɛyɛ Special Prosecutor. Enti ɛbɛda abɔnten, Ghanani biara a wowɔ asɛm bi ka fa Martin-Amidu ho no, wonya adagyeɛ kekaeɛ. Ɛnkoraa ansa President no de ne din bɛba abɔnten na aka akyerɛ Parliament sɛ, Parliament, monhwɛ na mo ntoto n'ano, sɛ ɔsɛ fata momfa ma no. Kissi Agyabedie deɛ amma no saa. Yɛte ha na ɔmanpanin asoɛeɛ de krataa baa sɛ ɔmanpanin anominati Kissi Agyabeng na ɔmanpanin sa kaa nkrataa fii Attorney General Godfred Odame hɔ nti ɔmanpanin no de de bi abɛto dwa. Ɛba no saa a, it doesn't show the principles of transparency in the appointment process. Problem number two, Kissi Agyabeng ne nnamfosɛm a ɛda ɔno ne Gabby Asare-Otchere-Darko ntam ɛyɛ Ɔmanpanin Akufo Addo wɔfa ase, Gabby, a ɔno ankasa agye ato mu a Gabby no nso san nso gye tom sɛ wɔyɛ adamfo paa. Ebio, ne nnamfo yɛ a ɛda ɔno ne Attorney General Godfred Odame ntam. Saa ad, ad, nea adamfo mmienu a wɔwɔ wɔ aban no mu no, ɛma gyidie a ɛsɛ sɛ yɛnya wɔ ne mu no, ɛso te. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana nwomasua bɛtumi atu.